was say, and I'm not wanting another woman, and a man who was sick. It's a then another wanting far, 100 Ghana cents. If you are, it's almost a discount to just pay once or no, but it's a car to me and connect fund bottom 200 and that's it. Oh, yes, it's a year. Nana pay Ibuswaye and it's no Abuna mine, Masemai, Ghana, mine, and something mine in our area. It is all be now the web now I know why now they are my a bra make us and me Musamia, Mammy, a combo, a bit of a two or a such lemon, coming down in my microphone as a 7 school journey. I was a move and it was around. Nana Madama and Chapia may who say Modissi OPP. Who can be on in a Busiani OPP now? Nana Oba say with Alinaso or Sibiat Remu or say and none of pay. This send you now can be trim. It's unsaid. Now, if you are going to move back. Now, soon you have done what they say, or they put an appointing us. Now, appointing is a mission. Now, only the money and some of one Catholic fee and I improve. It's a second appointing what's in Poviano. It is a then appointing a pop. Now, only the Bussian account one betia. Or also say you can't come, and name Sikanya, and I was saying, a program and the Bible. It's one for Tontoma, Ukraine said, million 250 Ghana cedis, 2.5 million. And I know, now you're going to watching fine, and I'm watching Bravo cream to offer me pump near the car after I walk on high in Campo. So, simple room swap of an Indian Air or Panubia. It's so one of that's your Yama, that's your room. And I know, Solo Bojo. Solo Bojo, if you have a dear brother, a solo Bojo, and also what you have, and this are for our friend, not just say, and then the solo Bojo for the Yama and Yama. It's the most something here, and I'm one boy, I bet near the teacher now, yes, I bet you, or nay, I'm not my something more. Kumewufo nwa bi ene eba no maame pleni anti grace we bretu ni bretu obeti kesi ai abo tira abo ano no ene die abo ano ko wura mu anti abo obi ati na abo nti opata ne bebi a empata ene wato abesi no ene senkedi bre ni soja kamdo anti grace ne ni abre sa bre ne busia ewo kumewu no anma bre 24 Mampa sabre pon ananom ene du ha etsia no ai abisi flip me uba ina ma mi pleni odamo ase one man na say woti obi a ne warwa pa one pa ne pa bene so siramu nkonya no ebi sententen wa ho na me bomo kai se enei eno no mu a ebuo adokta kwa da horoma ni nua ne boni agalam se bi abetu yesu nti yari across yen pese ibinya bunya kekedi ase before na boati ye ase be nya bre am ye biane anu me edru nti ebusu ni ndie mu ne wo dum no wasise koko fefe bi won tenten kwa ise wu bi a wo de enfadum bi nsa wo ko wo fan tenten wa no akomo tutu kakra dia bon so po na wana wo edru se de be ya bunya kekedi ama nti mesere mo koko e wo ni mu ho wopa man tie ni mabawa no e mo kama na wo ya ho so pa pe ahimfie ketefuo no omo sori ko hen ai e ja men sa
abofo ma no wani mu ho we dey na get say ko mu TV enso so mo amu ni say we fi ha sentie nti eja me nsa me sro so wote ne nka mo mo kakra ma ye ne eye asenie abesie abusia pani ne ye no ba say da na me ka asenie adesie abusia pani isa za this asenie ne do so nenso adesie ne wo mu no won mo asem na me ka na no mo ada roma nti eja me nsa ne na abofo ma no so be dia bro wani mu Nana Boating, Madame Mo, Nana for a silly good dear don't think. Nana Grandma Hema, one in Nana Kofia Sehema. The same one me. Nana Boating, Indian way, Priya Mosseba, and a Jammy Priya Mosseba, and one also say. The neck won't be a penny when you won't find Jenny. Nana Boating, Nana Roma, and a neck. One million a penny, if you will see pound money. The name Nana Boating, pa. Plan with 100 Ghana cedis yeni negosia ye fenya na boating point and ya make you am once by na ye da mo se ene ya he anope fa we wo ya connect to TV
what you want them for to suffer with them so far. Oh, what will be done and so that you are waiting for 40. It will be not be better different in some woman. If you told what was saying, Mammy Grace, I made it over what it. Now, you know, if you see so, man, and I don't be too far if you know by in answer, so they must say it. Bethel Assemblies of God. Asafono, Wasopo Penny, Osopo Bismarck, Amasa, on any Hokeni, and then Asafu Penny for any through her HCA. Yamini Pen through her, but it's Yaya Asafuini, and not watching any bar, the dear pump, or now the dear pump for Sue and Edson. It's Osopo or the man, the year and her. Every public upon the Niswa acting on pay if the Ediamano Asafo Yame is Ramo Osofo everyone pay Ama Pabra Bedia put it through their within the song, their Kanima, any of the Siano and Paina Osofo and also Yama Usafuna. I was in the appointment. Here, nearby, appearances, you are waiting to be a new appointment. The PH Diana was a conference, saying, "No back one." Now, good to go to Woodia, so would it is what you know. Timothy, dear, what do you cry? A shame would you always send with your own soul. The whole woman put to my brother and she said, "Until we will be before." Now we do. So, but you walk for our Jesus. When you will be a sinner, we hear what I can man, be obedient man. Now, some soon out this way, you change up one of our song. It's so somewhere, man. So somewhere, the Sasa Senior will open our bar. Be a doba. It's brave you are. So baby, I would be a mistake. I'm ready to tell you dance. And it is well, brother, say the Christian really are. They are table. Who do you go to wood? Who do you go to a table? President Bompire. Already now, Pong, and then okay, a cassia that was here. Warrior, 170 as yet, okay, ye. He said, and yet, and it and so Papa Tiasimau, the Wusua Yawodia. And now say Tiasimani will a Yawodianti.
When I am boss, I just want to only by you. What do you pay me out of your separate week? When you pay me a severe bill, I get it. There is no extra time and there is no digital time. Now I'm saying to you, Flower friend, Wakuako, when you yammy, one out of the by the bread you saw the when you yammy. Now, I was saying to the pine, ma a year said, and so you must sacrifice and to your papa, we have bought one other to me. The time and the day they show us up. Already snow, why they are with your picking away to the demo. Never shed let you make so one of the kitchen to Tayaba. A brother from the opera, as you a man a year and Tibu Sonia son was Libya a womb. Like Kaya what they are. And the wood is one. And to your intimacy, no. The son who change you will give you so with ye. To a year to 20 up a pepper. Macabubia Masu Biamra Makoyan and Kabumura, Yechi. Obino Rabia Manu, no, listen. Say what will we do the swallows in the court. The slow tea, or so be in the go fear. We used to listen. Amen. So for you, that's a part of Israel. And I don't Abuna mind something one at one. Abuna Ranti in so Etiano. I said, I'm wondering a money across the yen one. Anonymous assembly software or name as a company for no. Said a many day as a name it said Nina in Jackesia into one month so a copy before from over their pants not to us one of pay. Nano Sabri a year then put them for part so for and then you have a year. And Dr. Safo Kantanka, Dr. Sebo Boateng, and Dr. Safo Kantanka in Eduha, a day in Num Atu Numu, Atsia Ebusiano. Yema Menum, Abuna 4 in the so the other ones. Sabre, a year and so no, what is it, Anum, and two Jumwa and Ban. Aha. Mr. Rama, in the for any more did you mow? Any more did you ma? It's Mumma 9 and Intia. Aha, and I don't want Roma, who something here, and to my Yamaya, every hour. Now, if free baby, I say a year for sick watching the year, on a question of pump watching the year, any actual Batman Ponzi, Lipuno, and Niema, and I don't pay, and I don't every hard, every June. And then Obaba Queen Nipuno and I don't pay one on Niema every joke for fair. It's not an unknown anymore. If you have some, it's an unknown, it's a bit later morning.
na kwatuma ameni ono nso nikunu wɔ nneɛma ɛna ɛtiri dwom anɔpɛ nneɛma feefee nyinaa efiri mmarima mmienu yerenom ne ɔbaa baako ne kunu no ɛna ɛduru ha no n'anum anɔpɛ yi mpanyin wɔn nso no nse wɔn baayɛ a ɛdɔm no dɔɔso nti wɔn nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ nneɛma bebree anɔpɛ yi wɔtwa ne tietietie asɛ kɔkɔɔ pɔn na wɔnya brɛ ɛde atoa ne ɛwɔ hɔ no so n'anum ɛnɛ wɔn nso no mmarima baako ne mmaa mmienu yi se anɔpɛ yi wɔsi ne di akyerɛ mo anɔpɛ yi wɔkura wɔn nsuo yɛwɔ kutuo mmienu n'anum mo nyɛ na ɛnɛ ahɔhoɔ ɛne ɛgyamfoɔ pii efiri tentene bɛnkyɛnɛ ɛbɛso yi wɔn a wɔbɛwo yɛn yɛbɛsom ahɔhoɔ eti ahɔhoɔ ba a mpanyin sɛ wɔto nsuo a no ato kuro eti ɛne nsuo yi yɛwɔ kutuo mmienu yi na yɛmfa ɛnhyɛ ahɔhoɔ a ɛbɛgya yɛanɔpɛ ama yɛsie wɔasew saa na nsew no mi sɛ anɔpɛ yi ahɔhoɔ a ɛɛbɛ yi ntɛsuo mpo anante ɛyɛ ntɛm yɛrɛ a yɛbɛbɔ wɔn so pɔ nti ɛnkɔba sɛ abusuapɛni a abusuapɛni si a n'emu ni maa bɛ bifɔ no n'abena maa yi ma ɛna n'akɔfi ase yi ma atɛmu n'ano atena akɔnyantewo yi na wɔbɛ etwa wɔn ani ahyehyɛ beebi akɔpɛ adɔkɔdɔkɔdeɛ ɛde abira wɔn eti nsa nso so tetra pack no ɛno fruit juice baako ɛna coca cola nso so papa ne mu ɛno nso so baako n'ano yɛde ɛmɛ nfa nyinaa nso ahorow ɛno firi hɔ no na ɔse ano da hɔ yɛ cancer eti anɔpɛ yi wɔkyɛ tɔfi nnaka bɛɛ aduasa yi nyinaa wɔsi ehyia ne nyinaa bɔ mu a ɛtɔfi ɛwɔ mu no ɛbura enu yɛnkyɛma adɔfoɔ ne ɛgyamfoɔ nyinaa ɛfɛ bi ɛnto wɔn kɛtɛrɛma ase na ɛbura a wɔbɛfo a yɛ a yɛgya nanaboa aten wɔfiri ha kɔ ɛnam tɔfi a wɔdi yɛ ti wɔaso ate asɛmpa nko a afei na ne yɛduru amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛnɛ yi ɛnka tete no ɔka na mo nso onum yi se wɔn bɛ fie ha wɔn wa kusua ba yi wɔn awe bese ato abese no na nka bese no ɛnam yɛ bɛ ne nam yɛ nipa ne ebi atete ɛkɔ so eti ɛnɛ yɛsi deɛ ɛdi amammerɛ yɛ no wodi nsuo yɛ a ɛyɛ yie saa yɛ ɛdi nsuo yɛ so de nsa yɛ a ɛyɛ yie eti anɔpɛ bese nso yɛ wɔ kutuo baako na anam yɛnye na yɛmfa nso ahɔhoɔ na obi a ɔbɛbɛ bia ɛfɛ bi nso n'anim na ohun sɛ ɛnɛ yɛaka bi sɛ deɛ ɛyɛ ɛna ato nsɛwnom yi sɛdeɛ nsɛwnom no ɛrekasa no no afei ɛna nsɛwnom yi se yɛasew ɛnam sɛ ɔyɛ de hyɛ pɔ enti na yɛbɛyɛ asante amammerɛ ne amanneɛ enti ɛna anɔpɛ yɛhyɛ daa kɔ abɛsɔ abɛdwo ɔboase kwan mu ɛna yɛkɔte nsɛn de baayɛ nanom wɔn nsew no se ɛnɛ nsɛmfoɔ frankaa baako yɛnyɛ na yɛmfa nsi nkonnwanse na yɛmfa nsom ahɔhoɔ a ɛreba ɛsɛ ɔnom de nsa no ba na ɔmo sɛ yɛntumi mfa nsa fi obu ankɔ na nnɛ nneɛmafoɔ mmere ntoa nsɛm a abɛntie nkɔfa plastic cups ɛmfa mekyɛ nsa no ɛmma ahɔhoɔ eti wɔde wɔn koraa ɛka ho wɔnom se wɔnom mpɛ sɛ ɛbɛkɔ akɔyɛ sɛ afafrantɔ yɛ a wɔbɛkɔ abɛso na wɔsi abɛso na ɔbɔ n'ataban no mu pɛw ade yɛ wɔsi nsɛn ne bi ameno nanso ne kura ɛba saa yɛ tiri enti wɔn kura nso so mmiɛnsa ɛka ho ɛno firi hɔ no na afei aduru ɛmma nananom ɛne nsewnom no ɛso bio ɛmma se ɛnɛ yɛ papa ɛkɔ yɛnim sɛ ɔkɔ dodoom enti kentaa ne yɛde bɛdaadaa no ama na korɔ enti sɛ nnɛnɛ ɛkɔ nna a nsewnom se wɔkura wɔn ntoma ɛyɛ sikadeɛ ɛne fufuo anaa mekyerɛ mu a na deɛ ɛhyɛ mfimfini no ɛno ɛna ɛyɛ nsewnom nneɛma mmaa no mmiɛnsa nyinaa bɔ mu ba a yɛntena n'akyira bɔ mu wɔse na n'ekure ɔkɔ dodoɔ mu ɔkɔ nseɛ do na n'ano bebree bi kan wɔ hɔ wɔn mu kɔn bɛkɔ adwabɔ ase enti sɛ duru so yɛkɔ adwabɔ no na yɛ fufuo a n'aboa te ne fufuo ɛda so saa na ɛyɛ sika nso adwabɔ nso so sika nso so ɛdeɛ ɛda so wɔwie saa no oni wɔ sɛ ewiase obiara ni hɔ a wɔn ankamfoɔ ɛde nkurumankwa yɛ gye ama na yɛyie da eti ntoma fufuo no ne kyawkyaw da so saa na sika deɛ no nso ne kyawkyaw ɛda soɔ wɔduku
ɔse ɔbaatan ne nim deɛ nipa bɛgye na n'aboaten ɔyɛ bɛrima nanso ɛnam ne yɛfunu pa ɛne n'abadayɛ nti ɔtɔ ɔbaatan na ne ma yɛ onim deɛ ne ma bɛgye ɛde gya wɔase kwan saa na wɔsena apo pɛntu nso so ɛyan soɔ nanom sɛdeɛ nso nom ne kasa nie ɛno fura ne mma no sɛ yɛ papa na ɛkorɔ no ɛnnɛ deɛ yɛne ne fa adwene deɛ nya adayeso bi a yɛsusu wɔn tene no ma ne mma yɛ afutuo ɛna ɛkorɔ no enti ɛnnɛ mma no nso se wɔn nso deɛ ntoma fufuo baako kente ponyere nsaa so deɛ baako saa na wɔn kekura soɔ ɛna wɔn pɛti asa no ɔsɛnti ɛdeɛ nso so ɛbɔ ano afei nananom yɛ a efiri awadeɛ mmiɛnsa mu pa a yɛn nso so nyinaa ka wɔn ho abɔ mu wɔn sɛ ɛnɛ yɛn nana ɛkɔ a yɛn papa no ayɛ yɛn maame no ayɛ nanso yɛn nso yɛbɛka deɛ akyerɛ yɛn nana wɔn nso se kente fufuo baako duku da so pɛti asa no saa na sika nso so ɛbɔ ano nana gye na ɛfɛtu akwanto tenten no nneɛma a mɛtiri ne nyinaa nso so ahenema a yɛaka so dikadika ne nyinaa nso so ɛdeda so afei ɛna na nsonum yi se obi bɛsi wɔn bi na owu ama wade ayɛ mmɔbɔ owu ama wɔn nka wɔn ase eti anɔpɛ yi nsonum yi se nanom duku yi furudua yi a yɛahyehyɛ no atenten yɛ wɔ biduo mmienu yi nanom mo nye na mo nkyɛn adɔfo a egu benkum egu nifa etsam yɛ kunu ɛne yɛ yiri bie na anɔpɛ yi wɔn mfɛn so yɛ bia na yɛni abere saa na afei nsonum mmarima mmienu no yere ɛne ɔbaa baako kunu wɔn se yɛasew te aseɛ no na ɔba yɛfie bɛsra yɛn a yɛhohɔre ne mpa na wada so eti sɛ nnɛ yɛase kɔ a yɛsɛ ne kɛtɛpɛrɛ ko yɛsɛ ne kɛtɛpɛrɛ ko deɛ a na deɛ nsonum ɛka ne sɛ anɔpɛ yi wɔdu be kɛseɛ baako na ano mo nyɛ na yɛmfa nsɛ na n'aboaten ne kɛtɛpɛrɛ ko a yɛsɛ no so ɛno firi hɔ no wɔ sɛ wokura wɔ asante kɛtɛ asante bomo nso da so saa na wɔ bɛsi da soɔ afei wɔ danta ɛna yan pɛti no soɔ no mpanin sɛ ɛnyɛ danta ne danta ne deɛ sika bɔ ano nti wohyɛ pɔn a ɛda ɛsoro no a ɛyɛ pɔ kɛseɛ paa wɔn nso so wɔsɛ nneɛma nyinaa wɔde gya no n'aboaten kwan na mmom sumie deɛ wɔse yɛmfa no n'aboaten ne ti nkyerɛ so na tipa a ɛso da yɛ pa okuri ɔmmɛso ne mma da yɛ pa na ebi nka ne nso na sɛdeɛ nsɛm no ɛkasa akyerɛ na n'aboaten anɔpɛ yi no afei na n'aboaten ne papa no abusua efiri wiamo aseɛ first contingent ne by second contingent nso ɛna apie dwa ɛtia no nti mesrɛ mo ma kwan ne na agyanom yi ntia nanom afei nananom ne se deɛ wakyerɛ busuɔ no sɛ yɛade pa bi afiri yɛn nsa nananom ne nyinaa se ɛnɛ yɛbu bebree wɔ akwantuo yɛntumi nkɔhwɛ deɛ yɛayɛde yɛ nanatoɔ nti anɔpɛ yi nananom sɛ mopagya yɛn nananom de no kɔhyɛ nseɛ do mode ne kɔ bɛn mu a yɛsrɛ mwadama eburu momfa nhyɛ fefeefe ɛnhyɛ yɛn nana ɛpam ɛnso ɛma yɛn n'adamena ɛnso ɛmfa ma yɛn na daakye bi efiri akwantuo mu ba a yɛtumi abɔ hu yɛn nana adamena afei nso ɛnsew nom no se ɛnka aduaba biara bere a ɛnkyɛ nanso mɛkɔnkɔn apere yɛ a yɛkɔte bi di yɛ no yaayaaya ɛkyerɛ sɛ ɛnnɛ ɛnsew nom yi wɔnom se waka wisɛm wahene bodombo bi ate ayira wɔn yɛ nnɛ ɔbɛsiesie awaresa anaboaten na akra a wɔrekɔ no anaboaten ɛde mirika a ɔrekɔ wɔnhyɛ n'akyi wasɔre nkosua so kɔ a wɔnhyɛ ne mma eti nsonum yi se wɔn nso yɛne nhyire yi na yɛmfa nhyɛ asew ne na nso afei na mmaa a ɛware mmaa yi ɛware ɔbaa yi ne mmarima nso kasa kyerɛ n'anaboaten sɛ n'anaboaten sɛ nnɛ wokɔ a nhyiren yi yɛde gya wo kwan eniwa ne fɛfɛɛfɛ sɛ deɛ teɛ no na ɛmfa nkɔ abraham kokom nananom sɛdeɛ Mose no mu sie no wɔnom se daakye bi a wɔsom bɛpom na asase bɛgye soɔ no nanaboaten yɛnim sɛ ɔbɛsɔre fɛfɛɛfɛ sɛ nhyiren yi afei nananom Mose nom se wɔnim sɛ moyɛ nananom asɛnniɛ kɔdi adɔnten
amakom brempon na nanu no mo nanu mo adawroma mo ena mo apraboa ene apan ansa na apan definity ase no na wode esie eno nti ebi ena esie adopai nti mo nso no se enya bo ya mo nya bo abia mu yi ena wo be mo mo ko hwede ma mo de nie ya wode abete mu yi dia be mo aye bi gumu nti obreki ura so ni akesie ne nsa na anu igwaya pampan so oye na mo fa nie ma ni nyina mo le dopoa na ebu jiwa mo de bi suma ho ho a ebusia so e de bia ye mu yi na anu mo so no si wo so ya wo intensi a wo de ba ya poa enie ma ni nyina e ebusia dia sɛdeɛ nso ni kɛni nso ni ma ya de na mo miɛmpene wɔn mo wɔn mo ya de bi na mo miɛmpene wɔn mo miɛmpene wɔn mprɛnsa so nso no nyame onsira mo nyina de na wɔse aha sabre ɛni si etie no a ne buso no atema no a ne buso a yɛtie no ɛbra na nneɛma kyerɛ no ɛnam dwom no ɔhema duku ɛyɛ awoduku ɔne ne santene nso bɛtia anɔpɛ yi awoduku ɛdase ne ahiahwɛ wate na me onsira mo awoduku ne nuanom nso ɛne nam dwom a ɛtia no ɛda mo nyinaa mo ase ne ahiahwɛ akona manti nso so mo aya die sɛ de munim no akonafoɔ die sɛ kaw neti a na akaunto anesa ti akonafoɔ nyinaa nso so aduru ha etia saa na ɛma kɛsefoɔ na ɛwɔ koko sɛ de hɔ no na nantoa ɔne ne nuanom nso aduru ha etia kuro mu ne eyi a nantoa ne ne nuanom wɔn ɛsantene nnura se nkɔtia wɔn nso nso ɛbɛkɔ ewia ɛbɛte nantoa ne ne nuanom bi ye kan ya wɔn mo tie wɔn nso ma me sɛ ho enti abraman ebre ne so a ebɛbɔ mo nka ye na mo nyina mo akɔ na mo abuja na na adwa ne nia no emaawa esi eyi pie ni abuna man yi mu a abuna man to nso yi mu a wɔn so ampɔ wɔte man pɔ sɛ ye ha ni ye ni wɔn bɛ pata na wɔn akɔ na wɔn akɔ tia enti bre ne so a na adwa na abraman aso ntini abuja mo na no mo adaworo ma sɛ de me ka no ne se mesrɛw sɛ wo bi na de bae a enya ye pɛmu kwabra na ye ni na ye nkyere na enye fɛ na ehyɛ no down Hima Latifa ne onia dante ne Latifa ni adante somewhere Obawa, we friend the dancing time, we friend the boy here and Truno, let's say, Obewu Subia Kasa. Aye, Latifa means Remo and now of a Kentu, Nebano. Osabeja, and Oswano, Osabeja, in Sony Masaka and Latifa in featuring. I miss it that baby, yeah, but my son Manana, do everything, the classmates, you know, and within the park gas, into net, and you know, the video rapper. Madawroma mumfamo asom femina na abrama hima na champo mantan se yadom na kofia se hima na efia hinewa ene na nanom kofia se atena nkonya se ne hene ene abusuamu mpanifo ema ne ema Mr. Jimai wuni madawroma ema mpanifo ni nyina wo fasefo no mumfamo asom femne na nanom sadie na naboaten ni nuanom ewo wiamo ase o papa no mo a ewo wiamo ase e kasebie Nanom preacher boye muna mamamra ni amanye kwanso esansi yese abofra onyini osifie kura onka wonti oba eba ni sale nti nanom mo seda ma pabrane e de nsa e na mamamra ni amanye kwanso be se eja no enti se ne ye kunna na nne e na esise na naboate ne nne to pemu a o papa no e wo wiamo ase obogo nko ni wiamo ase for se enti ntimase ananu ayokofo oyokwa abose edu ampofrenchi nananu ai omani na ye wonom dia eno ntia na nanabo aten me bone mra na eprako pese wo yo de sipire mu a wodi amantire nu wodi abuna kumase wodi abuna santime mu ai wo yo de sie ba prako pe
aha nana no mwada uruma na anu ayokofo na na boate ne papa no se anope na na boate se opa koto na na mo a edi kai won se ado akoka bibia kire wonom ne papa no ayokofo a edi kai no na na boate kwa koso nti wo koyi etie no kwa obepeja se me ba de agya no de ma ameni nti enne broni nsa no kente baako epo ementima eno free hono duku eni bra in soja eno so ebiaso snap strata eno so saso duku no senti ade ebo ano sana ne peti amso ebo ano enam so yo this year ba no free sikadwase na oyoko abose do appropriate na dije ntisikaya ekawa ebo ano na ano yem 5 na yem penya na na boaten kwan so one ye dey dan my kufu ase that's ye nyama that's you do Nana mwada uruma sabri na echen ya kwan eye jasi hima apna man hima jasi hima ene bet masema odu ha obetia sana chenchen hine ono onini ya munsu die ni mu a wono ebetia na something a eba no na bet masema ni something no echi kama ladies anope die kama gentleman enti kama ladies e ma mo fefo ai kama ladies lady kind no ai poima ini die ni mu no eye nana akosie kramai ai tepa hima ena bidie ni mu no tepa hima ai kama ladies ema afefefo yi enyina ena edu ha no nanom ataya ohima ataya ohinire ataya betrase ohinire a wotia patakase ase a be ma ntumi mfa ne sanka wo betrase na ebeje achimen na wunti ena no pay kama ladies echa dancing cry eya wemu ede de sene fata ebetre na nanu aha sabre okonfo 13 headmaster before SDA primary school owaha sana na na be masehima na eche ya kwan ono so waduru ha eye wo fa yawo tutu bema ono so waduru ha wo fa yawo tutu ene bema nyame ya adumo a 12 March one month maame ono so obuga ni nyina ye koboy na one month ebusi wo maame wa bewa na wo program ai akona mai something no a ena otua etsia akona fo ye mamu nyina ye da mo ase eni ehiahye okwase ni anope mu ama osobo apa ye srabe ai abe maseni meba no abritufo ama abritufo ina eka ho mampa ko sabre pon na nanom potokoja bibina na ye dia property wonom tata emema chocho bi ye kitira bom nyina eka ho woni wo ma ina wo tia no ai ame na na be maseni ma na tell ya pine na piao ai be maseni ma ni ma me ono so ka ho ni ni no sabri ana be maseni ma no ni santino extra ni bi say obebi e ka ho Madam Florence was municipal education directorate ho oye pinfo e wo ho mu baako ina msa akyerɛkyerɛfo wo fie ha bibiri nti Madam Florence nso adu ha ono nso so obetia na wabeyi ebusia ye ekura ato ye wo he ye bia maye na me na mabikesi so e ma abona manya aba betia ye nyina ye da mo ase kama lady anopei mo abekyerɛ do akyerɛ munia ohima ataya ohimira wotia patakesi ase a be men to me fa nsanka atɛɛpuru fi obi na to na na be maseni ma amamre ni amane kwan so mmaalo me mama papa aha mmaalo be ma papa ma pelifo no asɔre esramo adesie ma ya no enne mo nya eduma e mama ni nyina mo ka ho okofo abi e poma me hwe wani
What's it? You're sorry, the man pardon. I hope I pay you no more. Latifa, it's a one one and come over Mr. A man pressure. Mr. Ramo baby, I hear it will be a home run. Now Latifa say I will pay up a sap on the back of crack. I never know. Until never seen a name, you wonder, a name, you wonder. Latifa also appointed Project or what is simple. Oh, Green. I, Mr. Boating. As said, senior housemaster, on us where you have, and Mr. Boating, the name can I say big. Yes, now you say, or back now, when this year, Tiano Pay, Mr. Boating, on us where you have, Sana Miama, make a teacher, on us who are. Sabe, the bomba casa no vision and I watch it and we refuse. Another bomba here so where you have. And I don't know what you tell you who are the son, another bomba here on any dog here. And nay, and not what you have to pay more. I said, it's less than 1 year. Yes, yes, Papa. Then when it's in another bomba here on any dog that you have, and let's see. Àwọn akọ̀tọ̀kọ̀ ní ní ẹ̀bà nọ. Àwọn akọ̀tọ̀kọ̀ ní ní ẹ̀bà nọ. Dàgbọ́mbà àwọn akọ̀tọ̀kọ̀ ní ẹ̀dùn ha sábẹ̀rẹ̀ yìí. Yàtọ̀ nyina wọn mú o. Àwọn akọ̀tọ̀kọ̀ ẹni asante di ẹni ẹ̀bà àkó esi pan. Yẹ̀kọ́ àṣìyà yẹ̀ ntẹ́. Ti sábẹ̀rẹ̀ yìí yẹ̀ ẹ̀dẹ́ sìẹ̀ ẹni ẹ̀dùn ha nọ. Àwọn akọ̀tọ̀kọ̀ ọ̀dínní ẹni ẹ̀dùn ha nọ. Àwọn ọmọ akáwọ̀
yɛ kura ɛtu mu no ɔbɛ nie bi ɛdi ama no n'ano mu anamu ma mo fa mo aso fɛn mi sabre ɛyɛ ayɛ de sie yɛ maame yɛ adi nyinaa kɔsi abɛ maame South Africa ɛyɛ ne kunu ɛgya aboakye yi atɔ yɛ ahofiri ɔne ɛba ayɛ n'ano sɛ deɛ wɔn kasa kyerɛ n'asɛm yɛ ɛnɛ wɔtu kwantɛnti yi ne aboakye yi atɔ se ɛnɛ n'asɛm na kwantɛnti na wɔn ba ne ntoma ɛkɔ mɛntoma ɔse ntoma wɔse ne ɛni tɔ bebree ntoma ne bi no ne dɛbɔ duku ɛda so esenti adeɛ wɔ ano saa na ne pɛtɛ nso ɛba no ne sira bɔ akɔtoa nso da so n'ano sɛdeɛ mo ba wɔn adeɛ nyinaa ɛyɛ maame akɔso adeɛ ne kunu ɛgya bɔ ate ɔkasa ɛde akyerɛ busua nie si wɔn ano pɛ ase ɛda se ase bia ɛgya bɔ ate da mpa bɔ ate yi adɔ ɛda se ɛsrɛ mo santene no ba na mo ama n'afa mo anim ama ɛdi a wɔfa kabrama ɛte na sɛdeɛ ɛyɛ akɔtietie na n'ano so abraman santene no a ɛna ɛpagya ɛsia saa no yɛn na wɔafidie yi so ɛɛda dɔkɔ na ɔbɛn mo abɛyɛ aso ɛfɛ mo tete fɔ mo kɔ
It's a dance of one room when you tell you what see any when you happen to go. It's a sort of camera. Now you want to do. Mungo Jamala. I don't know. So for that, I yes, when I know it's a one, you are now. And then Omaya Mongraman Baku, Elopina, ACK, and Yanisha, President, you know, and CSC Capra, it's Omaya Mongraman Bay, and Seminary Sintent one. Now I'm fire from Capra. When to me and Mark, then some pennies in Tiffany one up in the Pointy, in Chicago, Upper, Everyone, Amanabuati, Papajo, and Yeri, a pussy of 4 and 5 years old, and I know more of say. I wanted the other point in the island. Pretty boy, a woman in any sem, and I bought it. Nanka or no, and away or Mam Pama or Pim Pam with this Sunday man one on. A trap penty and uncle Daniel Patuan and Abuati. And then the pay was in his suit of one as said, why and Wokos one and all, and why Polo 6 and 1 in this room and back back. Into a year of Papa Joe, the year our US of A, the pussy and 4 a bit time, yet every time at sea, every scene and name and a pay no. One of them and I see a Kodia don't say. Nana Boateng or Kwa 300 Ghana cedis 3 million. Yempenya Nana Boateng Kwa. Utru kwemu ade sika ye biano on fane. That's your nama. That's your do. The year Mrs. Osei to 2 co-store. One eno ene enuano nyina. Sabri when we have and Sia. Abuna for a mopeshe yena anwase ne for say. Yedamwase ensa. No pasenie ebra edi ebusu apani to mpam. Mo amehye yenya me pepa yenwa ni so bia ma yenia. Na kenche yi. Die mo aye ya no pay no mo amose wo aba yensra ben mu. Enti emu na de kitu abi bra. Yedamwase. And so there are some notable personalities in our midst of which we have to introduce. And in our see a Popino D, and we are moving today. And so Sabre, and I know we are more saying at this year any Atina Punyawaha, Ufia say, Hima, or Natina Punyawaha.
Benmase Atina Kunya, and I don't think Benmase Omaha. Okay. Sana Asinia Hene, and also Omaha. A year of a go, of a sapo, the man, if you have one Abba. A year, Mr. Ete, the man, Mammy Frimpong, Ubas, Mabna Ete, Watting, a year, Yapatima, a year, Ketra to Plumu or Coco Poma, and also Waha, a Pesquati Waha, or Himama Punedu, and also Waha, or Frontier Punedu, and Opano, Mania Safanebaye. Sabri wa yema mata wa baby into also Waha. Rano Emma ina Waha Pabna baby akufosu ofri US approach memu we try take it to Wapa obesie ne papa sa na nini akwaku jesi fosu ono so ka ho arope kwesi akwansa boate na boate ipiesie tipa aha ono so Waha sana akwesi opon boate ono so ewa wono nyina ehye ama yesi wono papa kama nanom something bi epieta eba infiri be bia se ya de nyina ye ni tu esuesu a obi ahunu ya namomu okatetie efrifa mensa okatetie efrifa mensa nebusia pani ene nebusia fo nananom ayokofo ena sabre wonu maduru ha etsia no oyoko abose du ampofre nchi nananom ena eduru ha sabre nananom wonu etsia no sabre eye moa modese ba adisia ene enema ba kumienu binti oti US approach memu sabre nya otu yenkra efa be for tinten videos wo nenso ose entifuni ho anapega for ho etienne na ho odefo ne mrantie ene na busuafo nananom ayokofo a akuna mayimu ene asantememu woka ayokofo a no aka mobro wadoncha no wonu adu ha sabre emane mema ni ya wonu adu ha ebetia nananom ayokofo ni titiriu na abrama hema na echampoma entansa yadom sabre okatetie frifa na this year something ena etuo modern okatetie frifa something na tenten mamponten no aha nananom adisi nyina okatetie frifa nti ena no pay one month through ha enne ita asia sunset nananom betra bonten ho amaye na woni na abrama hema atena ho amaye na mo abon wadafa atete ne wire e dia amaye enne modisi e metie jam intum koye se ne amamre ne amanye etere no enkenne okatetie afrika wo Ghana ko be prasoro no platform na wache dan ye nyina ye hu yi osorikna se be ma osorikna so okufo e be bo na abrama yi ma dafa bo ne tidom ti anope ni ho tie enso tifu ni wa na peja fo nti wa mani ti ka fo aba abehye busie hia Gana ama yokofo ase na ama yokofo ese wo mpa ho asem wa ikoka wo na akoka na ama yokofo a se de wo ka mo brado ntu etiayo isanse okumu ni enedinu wonu tina plani ni hu abusi e do so se ayokofo nso ta yesramo e kwan no mu ena wo maye na bo aten so asesa na wo sabre bia betia na open last respect e mo kwa na we do huni e ko mobile phone no ko ho e ko chana na bo atin huni e ko to abe futi video so e yo this year or this year onye meme huni e ye chana ko internet so ai ne mbre ntu asem aba no or this year say e da ho yi wo be na opaprane wo ko tina wo cha on your photo internet and so e basa na anu betri wo de dua san se asemi adese abusu apani na yi
aberante yi a wɔde ne kyɛ ahyɛ n'akyi a wɔgyina n'anam anim a wɔde ne kyɛ ahyɛ n'akyi hɔ no obi mu a obi kyerɛ kyerɛsrɛ wo gyina mpanimfoɔ anim a wokyɛ no na ida sɛ ɛbɛba wɔ anim ɛno kora wogyina mpanimfoɔ anim a apolisifoɔ no nso wɔ salutu a obi mpanimfoɔ anim a no ama ha n'akyi na mo adaroma kewusu otu na na boate mbedin na nanom ne nyinaa bɛyɛ wɔ amammerɛ ne wɔ amanneɛ nanso kewusu se ɛtɔ berɛ bi ɛtɔ ne pire ɛtɔ no abɔnten soɔ no ɛtɔ ne mpɛnten soɔ no na boate ne ntwate na boate de ne sie ne yam sɛ ne de sie ɛno nti ɔdɔ ne akomapa na boate ne tena yɛ nti kewusu ɔto na boate mbedin nsɛmɛ na boate wɔ hɔ a ɔno nso so million baako sabre na ano akuna mayene na tena nkonya wɔn nyinaa aduru ha ɛnɛ santene ne nyinaa wɔ ha eti mesrɛ mo bɛgyina me nkyɛn na mo wɔ bɛtiri na memfa odin no ɛtutu da maako wɔn na ɛbɛboa me o wɔfa ya o mesrɛ ɔbra nananom ba nti kwan mu na hɔ saa bere yi nana abraman hene na tena nkɔnya nyinaa saa bere nana bipua hene nana japa ameyaw acting president abna traditional council ɔno ankasa mu ɔne nananom atena nkɔnya nyinaa ɛduru ha ɛbɛkyia ɛsiane sɛ abraman hene na bɛhyia busuapani ɛna ɛda hɔ no nana aboakye yi adɔm nana yɛamoase hene nso so ɔka ho ɛna wɔn nyinaa ato santene a ɛbɛkyia no baaboduro bosomfoɔ nana nim akopere ma national chairman GPRTU ɔno nso aduru ha maame ɔtaa yɛ amesrɛ ma mesuo nana kusi obu adum ntotoa hene nana ɔsɛe bonsu abrama hene na hene nana hene ɔno nso so ɔka ho nana edu asɛn so akɔbea hene di santin no mu acting president of Abna Traditional Council, Nana Nimako Presiama, Nana Japameya, the second acting president of Abna Traditional Council, Nana Nimako Presiama, Babodro Bosomfo, national chairman, GPRT, Boati Yadom, Yamwase Hine, Nana Tochie Hine, Nana Usu Buadum, ahene nana ɔsɛe bonsu akɔbi ahene ɔno nso di sante no mu nananom atiame boate ɛnyina ɛka sante no ho asabere ɔnom aduru ha ɛtia ɛyɛ traditional council registrar ɔno nso so ɔka ho sabere mpetifoɔ ɛna ɛdede nananom tata ɛne wɔn ɛbaayɛ no Traditional Council. I think about me, I'll be wanting it.
Ono election series Abuna Traditional Council President. Now meeting one acting president Abuna Traditional Council. One Nanano Asna Punya. Nana ni maku presia mamesra mu piti for woman Nanano Kwai mu kopi bi na woman Nanano Kwai. Akopia Nana ni maku presia ma the national president, GPRTU. Nana ni makupresia ma akuna mai nyame ache yadie. Nana ni makupresia manie onwa ena Ghana ka akobedie ehwekso nkabomu ko nyina oye won sitinani on president. Ni dibre no ensakura obey obi opene ho anga motoke ene neighbor. Enso nana oda bombo ko sensu odiro opene ho engo na. Sabre nanano asiame ene nanano ina ko bebi ayete asime adisie ebusia peni nana aike wate atompa wo na wako she ebienti na wako manda na ene yako abuna mai santi no a ene nwa yes ya fe no abuna fode ene papa mu asem tu ye nia amenia ye na ye bo chiri ni abo klaga na ya bo abuja misramo emmanuel eche nsuo no muma deka bos no fem ye ni pa ense ni mo esa Gospel International School. School. My friend say a private school. And back when I can't. Yeah, and I'm gospel, so and the ball point and my name. You want private schools, I would go in there be one. School in Nura, or name a senior Busiat in the year. 18 Sabre Gospel writer and an owner. But also, Baba Betsia and a senior at this year, Nana Wadaruma, Akuna Fra, Kenny, or also went through her. Akuna a senior this year, Busianti. It was a poor beer, Wabuna Pia. In a motor when you see why you see one on any year, yes, you one to year. Any dog and not put it down so every hand and pay one on NCA. Along from war, I am passing and say, the new twist was so be a honey and no more. NCA pay, yet I want Sepa, Frahine. Now watch it down and after Frahine or any dog by. And obey so one on Abba. No quantity, one of them more a certain, more a certain. None of Mobaya, yet the painting can't compare our dynamo into Roma, Sabrina, and Pia, most more points and get to me. Apostle, none of Madame Apostle, none of Madame Roma, Sabre, as soon as Ebusia Penny, as senior Busia Penny, so Edruha, Abetia, and Anom. Edi odonsa abewa yen ama awose atie no wonom abewa kakra edi ebu edi ama yen aene asinye adihye ebusia ya nana IK Boatin Isaac Kofi Boatin na otua no enene dudu obrebie odampemu a ya yire ne kenten ya adofo ne jamfo wo fasefo ne ma na nanom ina eche jadua ye pata ye ni a empata Sabre abona mai kumase mai Ghana mai wona
kuna mantuoso ida munyina mo ase ene yashe mo ya manaye fe se de ye mo na mo ye no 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 pay ina se na akuna mai ni akuna mai ni ma ya penny ene da ko mo ene ya ye ni pa mo ma ye se ni eti chato eya mamre ena ko ni kiemu Acting President, Anna Traditional Council, Nana Mimako Presiama Wabidrobosum for National Chairman, GPRTU, Nana Yamwasi, Nana Mwachi Yato, One Atiami, Nana Consent, Abrama Yetiame, Nana Boati, Sana Nana Mensa, Ononso Okaho, Ankopia Hene, Nano me Kawai Meja Wine, and Tutuya Hene, Ahene Nana Hene, Nana Osebo Su, Etimia Mitina Hoya, me Pia, me Kawacha Tintin, such in Tinka Hujasu, me Wafanim Pong, and no, Intidate Ahimana, Nia, aha, Nano, Neofa. Ononso Oka something no. But my say you must know my mean ya him na. Your best should move it here. But my say in na grow pretty is no madama. Oh, and I'm giving that to a business so. That's it I'm coming. Sabe nana etsa oyi akwan eye ba afo sentre ya onye baby crow ne yire na anom efie yidie insuro me nka na eta ofiri mu bi asempie ni we beto fie ha wo mo ye nie nkeja na eta sabre waduru ha bawa ai sabre wo se tuntun na enso wo se asebia bi se ebusia peni ene da ko awo zampa bo ka se enso me ko ma ko abuna abise adafa anopai na makujamo bi ai na kalu wa ni Alaska oni ni ya awoduku ene ko be bia na enso ene awoduku e ba ntem akra aha ntina na cha cha oyi apai cha ba pa tuntun se yo e mo apa pa ai na ne no busu a me ma na no atra ko ne na apa ba na yesre e ma no oni mama me da da isanse mu fra ni sifie Nana Mapo on sister today, Bipua, Sabri Nananom, Wafata, Bipua, Busia Penny, the Duha, Nano Moasin for Asset Busia Penny, and my section for in the Duhano, Ya, Obi Jam, and Masin for Piano, a senior Kodia Dontain, Ya, Freedom Passing, and then the draw was and then one can be sent, one he would be moving out here, Regina. Ama mu hu ne hwehwe bia no nanom mpemu timoe na mpeta munti na sister Dede one wofata asetrifo ebusua peni wonom entia mu bi na me koso abo mo kaye se enei eye nana Paul efie eho ena be mu abia oye nsifo oye ne denfo paapasi owo ono ene siesie nana boate ne ne da yemu nyina de ma yen eyi yase ehu flower apepiam kuma ye siesie he nyina paapasi abrafo besremo nana no wa ha muma ye nyina ye kon eno ye fitire board ye na abuna ni ba so nye bia eye ya muma ye susu kuma se no we ensini kuma se ye no be bia nti ko nana Paul fie ho a apenso ubisa me pena na Paul fie wo pa wo de bodini paapasi esini bo no da fo ko se ko tire baby enso ntiania ko no be kan fiase na wa ye fefe e di amao Sabri ye chain ente na ye bedane ofano e di ama asafo a ye basri asafo na wo de ti na na mo e be tire no se eni si die bi ni eni si die bi ni na ade ba na wa bo mo de na ade aba e man penifo no me man kwa aba na me man no so ise na na no ye sremo e bredi ti e man penifo no sorry
na yɛbɛma na nam apaapaa anaa abrama yɛne na tena nkonnwa nyinaa ɛnɛ ankakye ankadoa wɔn nyinaa asɔre aba ɛbɛhyɛ nana aike boate ne bi akyi ɛfata wɔ amammerɛ ne amanyɛ kwan so apaapama ɛsrɛ mo kwan mu na hɔ nkyɛ na ɔmu hɔ no ɛsrɛ mo bia na mo afiri hɔ ɛde ama yɛ ano mo adaworo ma ɛbɛ yi bra paapama ɛkɔba so yi na ɛnsifoɔ yɛdi tia me yɛdi kurofi adowa wɔ yɛyi ase no me ne ɔpanin mampɔnten kagya yɛade serɛdi a yɛbɛfa mo so yi yɛsrɛ mo yɛni enu nko ano nnɛ nananom hwɛ yɛnim totoa no bi agyina kyerɛ mpɔn so nti mesrɛ wo ɛnhyɛ kokoam baabi na ɛmma presa na yɛmframa mu yɛka sɛ onidie kwan so yɛka ne bɔkɔɔ na yɛnka ne bɔkɔɔ ɛmfama woka no waka no sɛdeɛ ɛteɛ na ano pa a ɛnnam kyɛ nyiwan mesrɛ mo Sabri, mampu itu ujiannya, mama, ini aja nak kalau mampu, ya ini mana nak apa nama ini nak selalu bela apa. Sabri, Dr. Ahmad Jamal, return to the attrition. Kamu, di sini nak tahu buat dia sahaja. Nti Sabri yɛbisa kwan so nti amammerɛ ne amanneɛ kwan so dede biara bɛkɔ fam na yɛama abusua kwan ne yɛbisa nananom kwan so mesrɛ mo saa bere yi a nananom yɛbisa kwan so ne yɛdi amanneɛ yi akyerɛ biara bɛkyɛn kakra akyerɛ biara bɛgyina hɔ atwɛn kakra akyerɛ biara ɛnyina ɛsrɛ mo akyerɛ biara ɛnyina yɛwie a yɛbɛma kwan na yɛbɛkyia amammerɛ ne amanneɛ kwan so yɛsrɛ yɛsrɛ mo akyerɛ biara ɛnyina hɔ ansa na ɔnagya pame yɛ ɔtɔ so mmienu acting president Atlanta Traditional Council ɔne n'adesie ɛredi amanneɛ
Yo, nananom na ebusia abeli amani ewoho ama apa no na yesu so ye motivate so e mana na praman hime sample ni apa na yada mo sisa no
Afi atimano ebitini atoaso na instrument ka make say na what you know your ex-official member of traditional council. Traditional council kwa godrobo sonfo na nabwati di ato ya mwase hene na nantotie hene atiame hene ankobia hene abuna man hene na tiame inya tiame mensa tiame densi tiame bwate ene na nanom inyina edu ha etia sabri bebe fa ye kura etu ye no wono mabeboa abenie bi edi amaye na nanom ye da mwase ma mo isa abuna man ala etia no ai biara wa ba fie ha abetia no pedia praise and allegiance to Konfanote Amwampo stool. It's an Selina Konfanote Amwampo. And this year, Sabre was a penny that we need now, but I now. And it was a penny a woman. If you are the hand can leave, if you are friendly, so called, be a way to be a way. Nankayin and I be soon happy time and Abuati. Sansan and Abuati, Apuna Yaman, yet. Yeah, upon I want to G if I can see it now. So, now what thing we say, when you be young, some position want to know the police. Oh, yeah, I was a second answer. Okay, the I was a link. Yes, we are for a bedtime. It's in a name. A board, and I'm not my mother, Penny. So, the number of days, so Emma, Papa. Selina may say, we slam women now. I don't want that room. Mon femme, son family, now mon tomoni, and heavy to Muha. And Penny say, in Rampanta. And Penny say, in Rampanta, Penny is why it's not pen. Ranom, Yin said. Auntie Grace, the brown all be worrying and not wanting. When you see a young one on the worrying, now a poye will mind and the old lady. It is said yet, Tiano, now Ubia will impose the other. And the Becky moon, and now the day ever said, went to us. Now, a year Auntie Grace. Ninkosia odibesia na nakwate die no na wono bie no papna be dia kofosu one kwaku jesi fosu Israel so bodi makra anu mo yebusu ni something that's here we are not in a wedding or one for the so every amount you have a I don't make come so one a year, Papa, the dear for soup, or equal for soup, Jessie. Sabre, my friend, who I went through. Nenso eye penny a wo mu no de ene nyame ya ko wapa pamna fusu be di akon na no mo adawro ma e mo free say ye papa ne na na bo ate pre ko pe ye kan ko na ka kwanya ko kan ye ti aye muda se ye ne na bo ate nsi a ye no na bo ate wan sere mu a mo obi ehu se nye ne mani ye da na bo ate ye ne ho ade nyina Odi ye ne ma petrefo intina na boati wonsi e fom pra intina na mo yi asen ye busia se de mo me ni enu mo yire nom e kasa tere mo yi won se ne ye kunu nom e papa e ne da ko yi a na ye su ye wo chapa anya se kura no ye kunu nom e ye eja eyi eti ye nso anope say ya sing him na na I ke boatin ya wo be ba na ne ma
Pabna bedi akofosu ene kwakuta si fosu wonom de dane kokumu na wotitini tiri ho na woni wo bom mo eme bi kan ye ne ye ma no yesu so ye besi bibi atere ya se bra wo ko na kwantu bra se na na kwati se won so no wo mami enu wonom ye nom se ne wo ko nse do na wo ko pransa e kwan ya wutu akokwa wo mabie mu anopai wo pra wo bonire ensa so kente fufuo ementema saa na wɔse w'ahenema egusoɔ wɔsenapo pɛntu ɛno firi hɔ no wɔduku adu so wɔsenti adeɛ kɔ ano ɛna wɔn pɛntia sika mpɛtia nso so ɛkɔ ano na nabo atengyeɛ na akwantu a wɔkɔ a wɔni mu asɛm no fa kɔyɛ deɛ ɛdi yɛ a ɛyɛ yie bia ɛwɔ kwan mu ɛno firi hɔ na nananom ɛyɛ bedi ako ɛne gyesi wɔn mma wɔnom se ɛgya ye nana ena ekuri ye papa no papa ena ekuri di a ene na ene me nso ni nyina enso ni se ye de ka ene me hu na ye fa nkose ya se upam ene ne ma no wa kwantu na na no nyina wa kwantu ya chi bi a wono de baga na no wono esre kwan na e mama de wo kubra de de mu a ye hu be bi a ye de wo na na no eto ye wo na eto ye ene wa se eto ye na bia etani that's your nyama, that's your room, and so no, Pabna Fusu, any Papa Jesse, Yame, Uslamuka. Nana Boatin, Eshimu, Naponia Bedrimu, Airport, Kwako, Brennan, Pamukobi, Intine, the 3 years and Nana Boatin, maybe a baby at Uyimoye, Yame, Uslasa, and Baypa, or Pines on Koso. Sabri na nanom no so essay ye na na ekwa ye nsi ekura kente fo ba ko ahenema ene yeduku yesika peti aba no saa na yeshenti ade nso eba no na no munye na ye fa enya ye na na kwan na that be ye mini ni ebesi skyscrapers a say Dr. Fosu oni besi ema eka say one match na eke what e dey aboy ni mu ami mu say na wono mo na bia utsombo ema wono mo fra ne se wo flower nie nana the flower yi e se wo na so na dacia osu bebom na asase beje so no ye nana wa so re pepe se nhire ni dacia nyama dacia do Nana Madaruma Sabre Zongo, any na hempo, Sarki Zongo, any imam, any Zongo at Namponia, Nina, Sweat Buhana, one Ebetia, Intinanum, a pine. Nana Madaruma, a yet mammy planning anti grace. Said the name Mammy Ebusia, Nana Bretu, ya a free Kumewu. Enkasa atremoni wonom se amamra ni amane kwanso na boati be fie e be ye ma me grace ho ade a ebi nka e ma ne be ye ne yire preko pe one man one seat ame se me kansa ai na enye kipa me international bia asembia we ne do do broni asembia na ya kosi ese wa enti na no mo adawro ma ebusia eye ma me ebusia oba ni ebusia one of say 300 Ghana cedis and I'm saying na what you be if you want to take the tram go in 300 Ghana cedis what the job na what ebusia na kiana ko ebiana chiania bradinya compensate apɔtɛni ɔmɛ nsuo na no ɔmo se 300 Ghana anti grace ne papa no ɛnso se na bo ati ya se na ɔpɛ pɛ ntitie ne fa ekɔ akɔtu a wɔkɔ a wɔnsan ɛni nzongo hene ɛne imam ɛne nzongo atampo ne nyinaa ɛna na sabre wɔn mu aduru ha ɛtia na yɛsrɛ yɛkanka yɛni na yɛma wɔn no baabi ɛtena ma yɛ santene no ba no kotokɔli hene ɔka ho zogo atena nkonnwa nyinaa ɛna
Sabi Wamadu ha Etsiano Nanum Zongo Atrampunya Zongo Hine Sarkin Zongo Imam Potopoli Sarkin Potopoli Ene Atrampunya Ninachi Abi na Ofa ya sese no abonten no wono ma potena eho edi amaye na nana mwadaruma nana mwati da ho oda petum enti mu wura ho a mo hwe wi adamu akwa ho na mo esi abonten na mo asa betena abubu anu ho edi amaye Sabrina nanom eye nana boate ni wofase boat kwasi boate na sew ya wo free asante mampon kontonti opo ohi akuma ai odu ha ono so enlei na se eta ne wofa kwan ono so oba be hye ne yende Eka mo kesi yi so man adisi amwa be hye ya no pen na ya da mo ase Ida mo asini ni ahye abona man mo ya mana ye fe ma me ni ma wo fata ida se ni ya no pen Sabe na no eye mo krani Auntie Grace Grace baby akon boati Abre Auntie Grace o peseni kulu pekete prekon Sabre Niema ene eduhame na ano mwadaruma Onya no akase Obe mweni onya no akase biai Wecha bodye na ade kusu onya no akase biai Onya nwe Obe mweni onya no akase biai Wecha bodye na ade kusu onya no akase biai Aye onya nwe akase Obe mweni onya no akase biai Wecha bodye na ade kusu onya no akase biai Onya nwe bo Auntie Grace si onya no akase biai Wecha bodye na ade kusu onya no akase biai Onya nwe bo Obe mweni onya no akase biai Wecha bodye na ade kusu onya no akase biai Onya nwe Obe mweni onya no akase biai Wecha bodye na ade kusu onya no akase biai Nanu mwadabroma Sabe eye mama Ememe wo fie ha nyina Me mubodi ni matompa ya mfuso Ememe wo fie ha nyina ya wo pa kwamfre po ne ma enti akontie ni ma me nyina wo pasa fu ma eni mama ni nyina Ye kuma me ye wo nyina ye kuma ye wo nyina Ya no pay wono nyina
nneɛma so ma yɛ nana na ɔmo adaworo ma me kunani ɛyɛ Auntie Grace bretuo battery kɛsire bretuo danketuo abo ɔtena bo amampa abosa brempa nana sabre yɛ nani abo abia mu wɔ se yɛsi obi nso a na ɛnyɛ kunani nana mo adaworo ma ɛmra mo kunani Auntie Grace ɔbɛyɛ adwaeɛ nneɛma na ɛsɛ sɛ ɔbɛyɛ nneɛma ɛmra pie ha no agye bɛyifoɔ ba n'ani nso adeɛ na ampene nneɛma no mo kunani ochantoma si ne bo ɛnna obesie ne kunu agyadeɛ kama ɛnna no pɛi ma ne kunani wɔ so obesie okunu kɛtɛprɛ ko okunu ti aseɛ no na ka ɔno deɛ ɔto ne mpa hohɔre ne mpa ɛde to adehyɛ mpa so ɛsan sɛ nana bo aten oyɛ funtum pa katati a no ɔso ne bo enti na ɔto ne mpa a wɔmfa ne nia brɔbra enti ɛnɛ nana bo aten wɔte ne kɛtɛfa ɛde kɔ a ɛyɛ deɛ ɔpɛ no na emu nso ɔkɔ deɛ deɛ ɔpɛ sɛ ne kɛtɛprɛ ko enti na no pɛn nana no ɔmo adaworo ma me kunani ɔbaa Grace yam tete aka ne pɔmpɔm n'ani abɔ abia mu na ɔpɔtɔ n'ani a ɛpata bretu obɛtiri kɛse onimɔ ama bretu wɔn nsa ama ne ɔsɛ ɛna nɔpɛ yi meekɔ nana no mo asenefoɔ abusua mu asene abusua fie na meekɔ awura ɛhɔ nso ɛna bɔnfɔ anɔte amo ampɔ na de sie fie ɛne hɔ eti ɛnɛ meekɔ a mentumi ɛnkɔyɛ nneɛma basabasa biara hɔ eti ɛnɛ snapo yɛwɔ budo baako ɛyɛ nkɔtoa maako ɛnso wɔnkye nana no mo adaworo ma snapo no metete mu a na kyɛ sɛ pɛnti no ɛnan ɛna nnɛ ɛfie ha anɔpɛ yi nano mo adaworo ma sɛdeɛ maa me kunani wɔka deɛ wɔsi yɛ na yɛfa ne nyinaa ho nkonnwa ase na amammerɛ ne amanneɛ bi ɛsɛ ne ɛfata no yɛfa nyɛ ɛwɔ ne kunu yɛ yi ase ɛna ofiri hɔ no na maa me se mesrɛ mo ɛna ofiri hɔ no ɔse adɔfoɔ ne ɛtamfoɔ na ɛbɛhyɛ yɛ abɛboa yɛ yie eti na anɔpɛ ɔbɛyɛ kunani wɔse mpanin so wotutu ano ato kuro eti nsuo ɛno nso so yɛwɔ buduo mmienu ɔsɛ daa kɔ aburokyinaa mu ɛma yɛdi ne kunu mfoni tetare nsuo yi nyinaa ho okotwa no US aburokyinaa mu ɛna ɔde aba sɛ nnɛ ɔde bɛsɛ ne kunu anim onyam ɛwɔ deɛ ɔde ayɛ ɔde ne mma ɛne n'abusuafoɔ ho ti tena no yɛdeɛ na yɛmfa nsuo yi bi ɛnsom ahɔho a ɛɛbɛ nyinaa yɛnim sɛ nanabo ate de suo yɛde kɔ ne dua mu nanabo ate kɔ ne nsu ɛkɔ kwantenten no ɛno nso so ɛyi bi nneɛma mu dadaka so owie ne saa no ɔse ɛda nanabo ate adɔfoɔ ɔbɛboa ɛyɛ yɔ ɛtumi nso mede nsa nananom nsa no yɛka ne dɔkɔdɔkɔ a na ayɛ sɛ dabodabo nsa nsa a ɛmu ɔdɛ nsa prɛmprɛm ɛno nso so asɔɔto bebree champagne fruit juices ɛne nsa a ɛmu ɔdɛ bɔd gye nyinaa nso so nsa no yɛwɔ buduo ɔsi microphone nyama na yɛfa nsom ahɔho a ɛreba abɛpoa ma ne kunu ɛyɛ yi ɛyɔ nananom ɛberɛ no nti na metwa biribia nso tietietia afei ɛna maa me kunani se wɛhunu amane boo wadi abene boo ye osikire keto osikuro ti ase wafum no boo wɔtene pɛtia wɔtena boo mu wɔtene efie nipa wɔde baabo wɔ abane so boo na wɔkogya wɔto awɔnye na ɛboɔ bɛtoɔ wɔsi abusuafoɔ mu nso na bia wɛhunu amane o ɔbɛkunani mu nso na bia maa mi Grace so wɔhunu amane na obi nso na bia wɔsi ɔka akona no aka kwanya akɔ wɔde ne nsa asam n'ani no apere agu fam no aka ahyɛ no aka sɛ ntɛsoɔ ɛni so ɛnyɛ dɛ na obi aka bi ahyɛ eti ɛnɛ yi sɛ ne so ote wɔ a ɛyɛ duku ɛna ade bɛbi pa eti nanom anɔpɛ duku yɛwɔ buduo mmiɛnsa ayɛ na wɔahyehyɛ no asɔɔto no duku no yɛwɔ buduo mmiɛnsa nana abunama ahema ɛne nana kofi asehema nana abunama atena nkonnwa
Munina Munibie, Namon Subimano and Adia. Or say, I didn't able to be what the Atia. This is Supreme. Nana, Sabri, Ecuador. It's a better, he said, look up. Yemfa and some ahoho, na yemfa bi nsu na bia. Obe ni say. Okra de ma every program na obo de abefo paper. E di enso pa ye. E bi ame ye kwata na obi anya entoma de ni bi enti na no pay wono say. Tissue ne so e na ka no assault. Afei e na ma me kunani e na say. Oye this oye breakthrough ba. Breakthrough ba so di otirikasi. Breakthrough ba won consume obi ehinem. Obe ya mamre ene amane e dia kire ni kunu. Ti ma me kunani say enne anopay ni kunu. Ene am say na nan ma tira kwanya. Na Abraham ahima na ne champo man tan say yadom. Ene na tira kwanya na anom enna tie dwomunti. Ensem fufu ene e be ye die. So be kunani wo say ne nsafufu so front abako we na keso kwabrane abeti na ka echetom na trama mreni amade enso oba won ka be maka e na sane so no tinano munum bia ye tiri e prelentia e ka me bobi na ma bo ne po na ma hu se e mu dropa e no fra no say me chap on get ma na aba kuso ni ni no ma kashi se ke dan ponton konya no so be kwani mi se nyame ano no enti na no pai ma mi kwani ati grace o say ne bese enso ya bo putuo ba ko na no mo bo ne bede kufu yenye bese no bese pa eni bisi ni nyina esemu bi esramo ewie ya monye na mo ntama na no ma se fo adese abusia enne a pai we siniti ase jamu esi abraman ti esramo monye na mo ntama na no sana owie ya no se yo bia ne eche bese no a obetini awie enene mafo aya be yeni de bese ye enti tofenso so yenye na yentema adese nyina ya enta obekwu ni anope bese say ano e da hopa in cancer fire my apa but to be sign enti be yen tente tofi bese fatanene ka obre be ma fatanene bre afei e na obekwu ni say enti kuno otia do ano na oye asemi abesia busia penalty ene yadi me kunu be ko ne dua enti ene nwumre ye na na jode soma ene me kunu akọ ne dua mu no na no kwa akuna mai mu ya mamre ni abakosam kire se mama peja plan wo ne kwa wodi atani ene be hye kwan eti anopai be me kunani wo say watch no ayefi yenu ye yemfa enkoche kwan na yemfa nkoso enkoja nikunu dofo a no fa ni abo eno free on say afei so enne na mafo a be ebi kura na obi ni se ne so atene no eti ni matches ya abodu enne ni kan eno so aprofita eno so yenye na yemfa enkoshe ekwan ebra yeti okunu ebo pransa ena na ke eno free on oba kunani say me kunu de na me ni tueso obi hunu ya na mo na obi ani tumu ani sampase so asem enne oguo ena ma me ni kuna ye ewo pejo eti sa ati ale anope ente abodu ebia ani ne mpakwa ebia ni na henema isansa santememu ene ye Ghana abakosemu obia ni wa ono kanfo ne impuma kwan edima ne ye edima me ni wo se entumen ni nyina ni kunu konse edui enam so otia dodoa no wo kodo mu ti wonfa kwan na onfa enko siesie ne ho kama ma me kunu ni se na na kwate eduru kwasi ada na osore tena so dware wie na osiesie ne ho a na wo so ye bemem etikete no ahodo na bo atin wonfa nko afei en wo se ne kata preko ma me kunu ni se anti grace se o kati asem na obi akadi amano enti enano pay tuve kese baako ebe fodie eno so o se yemfa emwa na yemfa endeda ne kuno emma no afei eno pri hono o se tete ensa
super pomopa na no wada uroma so woni ma santia mamre na woni ma santia mamia ube wu se maame wa meye kuna hawa oye kuna prim Auntie Grace say ono so enano pay na nanom tete bomo the best city that so afenso so ni pixie and that so nana all pray the danta and also so near my missing team ho na near man efe dada ho aha the danta what the kente there and was say odi tane kunu kwan o ma me plan say near me nyina ye ne na yemfa ene dane kunu na yemfa koja no kwan fefe e wa mamre ne amane kwan so afere ena na edru Frodwa akese no Frodwa yi wo se na bia gina dwom no wo wanam asante amamre ne amane kwan so Frodwa yi ena ode ye debo dukui oba pani Mami Grace was asese na salt ya wo program yenu na nanom monye na mo fen subi mano na dia ye no eno free one oba kure ni say enne okọ owura mu no okohu ade bi ne tere na de wo say esie ene keja eni ase da nanom oba kure ni say o ka die no eja tie na na bo ate no ote mpobia no na bo ate be yi ni free be ni tram pempen so bi ene ama na nye din no nye no nyam enti sa de ene na bo ate wo yere say ne anope esie ene keja eni ase da o say na de nyina no nti na anope yo de tire nie ene ofro no say ni kru ko asama do mi kwei ko on fa ye kru kom enko enti anope Mami Grace obekweni wo say obesini kunu kunu ane pe ko enti ano mo se nchire na wo di seli kunu ne na enso na ene ye kwa musi ye wa ye ko ne diem Mami Grace wo nyem kwan ko bi enye ne diem kra na ye be kwa ko bi enti Mami Grace say ne kunu ane a wasie ne fefefe eni ja ne kunu e kwan ni afei ena na eduru ni kesi Nano mwada uruma, Israel nieme beti ya beni wakampe. Obe kuneni se, asantia mamreni ampapa sembuno. Ebusi apeni nisi hene, emo mai. Nene msanje abuna aseni abesi ebusi apapa mtilieni bra. Enko. Nene eduru ho. Nene nana Israel mumpa wini kuti ya sema. Ayo sema. Alors, vous voulez mon encore Nana no mwada uroma asante abakosemi amanye mu no eye akuna konfuanoti amwampo enate enko wo ho kwan se yetu bentini yefufuo enko ho ne asante Jumejie bi aye di ase se ye eyie se ye company se ye brisi akuna nko a ene tepa enti obe kuna ni se enka abusia pani le si hene enti nanka na ni da kwan se ni kunu be si hene nanka oni ni ye nu aka bomu abo hene no atenase esan se amamre ni amane kwanso ohene esi ohene abusia pani ni na yire ene bon hene na atenase e ma ni bi kura enso ankoba ne saa ele owu amama mi kunani ne se nyina ka ne tirim woso wa ye nkroma kase wa bone ye nyina gudiyem intina no pay eye akonai ene pentin ye ya ya tumui na no mu nyina hu se ne esi ana etie o se we die eko akuna man hima na champo mantan se ya do ne petu so na nyame ya dom na nabo aten sa pre ya wo ko na nanom hoi wo ko nsie do no okowu na nanom na wo ko ba manne eta extrem chipa wo ja ye no tere na nanom no kase na emo mentimi ensi hene na nanom be so na kuna man hima da ye na oyi hene ma kuna na ye nyina ya kuma so ade ne bamu a akonyen ena oba kunani sei na ka ni kunu ti ase a ene bentini ye fufuo yi eno ena nkode be po
ɔhene a wɔbɛba no atena aseɛ enti sɛ ne mpo sɛ nsɛmmo na ne akonnwa no nkyɛn na sɛ ɔkono ni hɔ a ɔbɛyɛ kunani ɔte agyina pirim ɛnam sɛ ofura bɛsi fie na ɔyɛ piretu ne ba na ɔnim adeɛ ɛfɛ na ɔnim amammerɛ nim ama neɛ nti ɔyɛ deɛ na ɔkono ni hɔ a na nkɔwɔ hɔ ankɔbɛyɛ no naano maame kunani ɔsɛ nneɛma nyinaa ɔde di ne kunu ayɛ wafa amɛkyerɛ abusua kɛkɛ ɔde bɛdi ne kunu ayɛ na wabɛkyerɛ sɛ esie ani kɛgya ani aseda nti ano wabɛhyɛ mesrɛ mu nkonnwa atei ne bɛnkyerɛ fufuo yi deɛ kɔnkɔn ahyɛ amu ampɔndia wɔdaworoma daate bi nanaboa te kwe wɔn kɔso da yɛ pa wɔkɔdi nkɔmɔ akyerɛ nananom na wɔn nso wɔgye akyidi pa na nananom bɛso adayɛ ne enya pele a wɔde abɔ n'atena aseɛ nananom sɛdeɛ maame kunani ɛne abusua ɛba yɛn nyinaa bɛta n'akyie wɔn mo kasa kyerɛ abusua nie nneɛma a yɛkyerɛ yɛn nyinaa ɛyɛ mmea me nua abena Sandra ne nsa no adwuma ɛyɛ Nina Kwame Anote Eyere nsa no adwuma ɛna nso no deɛ no nso mmea me maame ataaya efie yɛ mu no sɛ nneɛma no nyinaa nananom mmaa yi ɛne nso no yi ɛne maame kunani wɔyɛ adeɛ no mo mmɛmpere wɔn mo mo mmɛmpere wɔ bie mo mo mpere wɔn mpere nsa so tiaw dase nyama Nano mpamochao mama ni nneɛma na mesrɛ mfa kwati kakra na mfi mama no nneɛma no ɛbɛkyerɛ no na ɔkakɔmea ɔno ɛna ɛda mama no nyinaa no enti ɔno nso so na ɔka ho paa nano ɛyɛ journalist David Ampofo wa winning David Ampofo no ɛwɔ Ghana man yi mu no na ayɛ sɛ wakɔtena bɔlega mfie 9 na wonim kraman nam noa David Ampofo ɔne Supreme Petroleum Timber ɛduru ha saa bere wɔnom ɛbɛtia nananom aseneɛ adesi abusua Nano Magaruma Century David Ampofo on the Supreme Petroleum Timbers. Edruha on Mobetia, Nananom Abuna Maima, Nana Nom Atinam Kunya, Nana Japan, acting president of the Traditional Council. Nana Maku Presiama acting National Chairman GPRTU. And Nana Boati Yadom. Yamoase Hene Nana Entutia Hene and Kopia Hene Ahene Nana Hene Nana Mensa and Nanano Atiamina Sabre Century One Supreme Petroleum Timbers Edruha Mr. Mosanton Yate and Tepi No Chrono Asafodema Yeno Aso and Te the best na baby a betray many fashion I just see a two in our way and yet in your mom so. That's when I'm said you dine pen or football. Now I'm wanting the pushing and tossing and son. Yeah, I made it no to go free mono a year. I'm not passing as a fool. As a blue chaka where ye mupa. Inti, the master for the point as a another fat of a hat. And yet, if I didn't like it, I'm back here. That's what I cried. You didn't have a good year. What did you pass on him? The best then need you poor pencil. Now, one of Muso Kakama and Asafone Bar. In a baby, Edward Martina. Now, I'm one of them in Pamona. I found the play when you move. I saw it. I saw it. I had no good one hour anymore. Madam Roma, Mammy, and saying a Busia Meta, and Timani, you Nikuna, you Jomu. Miss Remo, Sagi, Nimia, Yanono, young Quay, now you put out a Busiasi, a wonderful foul day.
Awuna Santino Noana, and I'm the one to go. Olivada Sani, Omekemo. I operate one back, operate one. Mami ataya baby, I will be advertising Saturday. We are for see. Yeah, we need to jump out of the yeah, I'm bringing it back here. What? We shall bring for one. Let us have fun with it. Man, pass. One is what you have. Yeah. It was here. So what I'm here. You don't want to rest. I said, for one, Saturday, you're coming up waiting down when you're the best for the young people of one, the young people here when they go to school. A piano, or also with 2 hours here. Saturday, at Semepia and Sepia Wawa, it's Ramomo Famrana Young Kona Asafono Eba, Isaiah Casamuno, Edgar Masafono. The Central Board of the Dampo on the Supreme Petroleum Terminus. And so, Ebesia, Miss Ramo, table now of Payetna, so in the Chinawan, Unquimra, not Yepesia, and Panema. Papa was South Africa, doctor. Sabre was through her, and Sabre, man, so man, Davis. On the one that they are in Louis, I have seen Sabre Sana, I was young on Samwati, PSA, Papa on Samwati. I am crack of what Timota. It's Sabre in the meeting. Ninian Mercy Apoina, and so to her, and said at Timota School. The only school in Ghana was say at Timota School. Afatie ebe bua woniano amasabre ya wo ne papa edam pemu wa be suni bie no be hye ne hia. Disabre at Timota School. Accra Kwesi Amponsa Boateng. Ena sabre na na Boateng oda no kran so ya Accra. Disabre de Accra to Accra. Equal to Accra and a Sabre, one of Muna Eduha, one of Etiano at Timota School. For Obaye, Kwesi, Amponsa Boateng, Munia Damwasipa, Yamin Sramo, Sabre, Basel, Asafo, a faith congregation, Abona, Wedruha, and Tibia. You better make a funnel and the Amawono. Yeah, Sheila, Mark in about